Bibia, good morning. Eba attention TV so attention the audio na audio sem. Subscribe na like na share. Send ya will be hu ne ekoso e wo ye memhane amona ne ekoso nyina ne ede ne ede nyina. Ni nyina ede. Befa attention TV so e dia bro e kwentwa. Ma trans na em say 2 weeks ne be trans e de ensemi bro e fa pro military officer bi a wahwe ne nkwa e wo Kasoa. Ye hwehwem na chese Langard bi a ye friend Ben Lord. Ena woji eye corpora danso enkwa efiri nsam enam asasesem a menteme ho asemato me fa ma eye busua asase mato me disika ba modi nti na chese ebufo ya be ma ye Ben Lord ede mra hye ne nsam eji eye corpora danso enkwa efiri nsam enam sa no kodi abansem eye Ben Lord no okodi abansem na ndra ena court trans de ne nsam hyehyɛ so a na e wo se yedi na se okore man so ye den na chese rerem na court patch say yen granting the bill na chese one be free when na corpora danso abusuafo say share yen tiase da wudi ni say ekuye ye de hye kronkron pa say ya mo man bill no akwahifa na kamia ese Ghana ha de wudi ewu okra na ye disika ewrebrem na chese ye de obafie no abetoa wa wudi so wo mo ntiase na ne court wo de pe ni behwe na busuafo ne pinche mo ye ne omudi nkoma na chese dede ye omo ye na se ntiase omo ntia omo ase nyina ne se eye Ghana nyina police pani a woda no eye dampare se omo hwere omudi hwie se dampare be fa phone no afre busuani bi se ye mamo shedin anase ye mo busuani nyina ya akose aban ahwere ne de hwie anase busua so mahwere mo de hwie no dampare anye bi da ne mo tumi di tumi ba se ye ma se wudi ni Ben Lord di ye granting ni bill dia and yo wo mo ntiase ende wo mo ntiase echina NGFM for ko fire wo de me hwe ne a ekoso wo koto emra sisia be na watwe mienu na watwe miensanie ena Kasoa Millennium City yanti asem de wo ni nyina ne se asojafo anehye asojafo atade enipa miensa enom su se asase baako a o monwonko baako ato ho manso twen kakran nti no wo mo kwa report asem ti video no previous one ni abrante na yayi na fika mu a ye de no aircon tika no enie na yachi abrante Ben Lord a wogina Achimota District Court when in the second appearance the first appearance no unfortunately in some chofo ntimi ankwa kodu won tem bra yikodu na ye de ne ko oninie na ofa ene ye fra asem no wa yes oyo hene osusu oyo hene obone ho sa menane se oyo hene se ne de onoma na di ne hene anase ende oso oyo hene no final no pay ye de ne court na ne lawyer ya chi ni baako e de naka ho na eno na ne lawyer original say the edika de ne baye no ya ma ni bill into os record say o repeat bill application as record ne say ne edika o say onye flight risk onwane nko ba bia 2 o say won crofo a omo ye competent omo interfere with investigation tinu ne omo sire nyina ne say ye ma abrante Ben Lord no bill ni etoso miensa wo cheso abrante no waye krado se ko adu ayede ato no se wakum sojani no obegina no so aka ne die ewom no kure bi ewom no wo beka into osre court ne pass ye mani bill no masa wonu ankasa no wahini Ben Lord so yente na no asem da bi yente na no asem onkasa ye ye chi ne beto ne onkasa ye di asem na judge ne nwie ya no ma sha se hye emfi a ye mfa wo de pakoko tu munyai Ofomu si afi obedem. Amacha sesa wa. Ya bi kutwetwe mfi aba ai judge ne fa ma no nyina asem so fa ma yen starting ba man you so katachie pa o. Ono ne se. So mu katachie so ya hene. Ai momo hwa ai. Na bodwe sene. Ai. Wale katachie se pa. Enti ofa abonten o se na busuafo na ba beguo eye sojani a eye kuna eye lance corporal osei abusuafo ba begu ho pa na enya sam ketwa no fa bra ye wie bia na positive nja fa video ni nie enya sam ketwa no fa de sound wo ma yentie kakra mra na me nkyire omu yesi ye ai enya sam ketwa sound no ma yentie kakra mra
Koya already ti wa bo rasta. Yes, o chese ni nua be ma eni soja ni na yekun no. E na ne wo fanom. E no no ane papa owo ne ba asasi so. Ono na hwe video ni first o sha se blue ntisi nkitinkiti bi wom. Wo no kra de odi kan hwie nsuo egu Ben Lord so. Na soja ni na wagu no ne papa no. Ne papa ni ne soja na. Mi bisa no but na ontime nkasofa no kre papa na to ne so hu se ne ho po wo munyini ma no nanka wo osi owo tuo ni bi no waye ready say ode ne nkwa be ebetwa so say ne ma mienu pe ne wa peja eni soja ni okomu 2016 ne ma mienu pe osi mienu pe nti na ade papa ni nie na ade ahwere na enya sem ketwa no fa busuafo na kire say ne omudi ya okese wo ho enne eni to mu nyina agbo otwi ba court ni se beton ne wom si IGP ntimi mfa phone kura mfre wom eno ntimi ma fie ho na so mo ho atiti bi se ebi esi wo ba bia ofa flight koi ebi esi wo ba bia otena aka mu koi enti ne wom pese wom bi se IGP ni se wom de hye ne de onye Ghana ni ana ena ne ye wom ahi ba akokra ni se wom tusu se ne lawyer ni nso abegina ho eso obepe bill edi ama abrante Ben Lord ebra police station nim na yekun wo mode hye no enti police fo na gina okra egbo ban a eho ye registration ni bi ofa o ene kakra kra fa omo o mu tu bi ma wo mu tu bi ma o ofa ye wie ni nyina police fo e ba be enum a hye si ide atade ekrekre tuo no wo mu nya kra wo mu gituo no e de afi wo nsam de abo Ben Lord susu ezan so mu susu se yakata Ben Lord ho ase ye protect no wo mu ntia se sebi o mu so nipa bonfo e na wo botuo wo police station nim police fo yi o mani e na ofa semba kom kan se abrante Ben Lord be kum wom de hye no kra police moto ne IGP chichema aposifo ni bi abusuafo na asem ne se moto a ode ba ho no na ya aposifo moto o se sana se na wudie no wakaka police aposifo ni nyina bom ane eno ode ba na the second accused person kra ogina dakem abusuafo na ekire se omonti a omanya ne se sa papa ya che na ka ho no wono ko se okwa ne bill anka police station wana yema Ben Lord ni bill no aginam ese obi SH0T na police for say we dey achill enti abusuafo ni adwapa no fa ye wie bibia dede ne an me hyede nyantoboase ne abusuafo edi nkomo bisa ne ntia no madwa ma yentie won ana me ni gidie bia so woni mu bio me ni gidie bibiara woni mu ya fa so ho eti enije edi ebi ni yemu ana me ni gidie bia so woni mu bio Mini jidie bibiara woni mu okwan odi e fast because boy ni wuye no 1 week ansa na busuafo no yes ye kwakoya mane e wo bia ye bo ni ti ho e no krampo na police fo no e prevent say omuma ye kwan e ma ye nkonkoya mane e ya tofuo enti na se mpanimfo mi yehia ni ye koyi ni kra ne honhom ni di kofie o so mo mpren e ni ye koyi esa adwuma ni nyina besi ne IGP 1 week na won kasa besi na won kasai wo hwehwe abusia no na sebio se ni nua ba ene na nakwa akon ali ane be yawu ya e ko betena sesa dio sesi ade kamia ese wudi ewu kra because of lawyer ntina obafie ye be se abusiafo so omode hie ombo ye den kra wahwere ne nkwa yi wo mo hwe kwan ombefa so anema e betuto ye kwantwa makra